ni nyina na awurade di siesie yen amane me mfa pen nsi book so paper so nchiro dwomoda ba sa wuti adwoma hodo anyame de mame a wo se nyame wo botaya wadi nipa fa amane bi mu na wo yi no de hye no wani nyam ba wo nsam fa ma awurade me wa twubia mapa we di kan ya me jaja kasa o betena me to Anopa yinku na kuyi mayade ebedra nyumra no ebeye boko Anopa yinku na kuyi mayade ebedra nyumra no ebeye boko Ebusi Anopa yinku na kuyi mayade ebedra nyumra no ebeye boko Anopa yinku na kuyi mayade ebedra nyumra no ebeye boko Yehovah no cranky my cra, Sally that's what we made you say ye channel so when the science fifa, not any unity or customer. Yeah, any would you and you're running away to make it man, I say, my class of the pen paper so. Abrabani fiti asiana aya den no na makwaka deti akofa niema begu mi bodu amu na mehia mi classmates ya me in school na no ma bo so na me ya bia chen no no na braba na peta ntam kakra na wo hwa se ni sisi ne kala no ni pa bi hutini ye fe the way ya bag no ne mpaboa ne ko na ni skin na ni sata so na wo bag na le nantia ni ade na me so ma for family ma le da frotro and I say hello sisi ana odane no ni se no se na obisi ya from odane na sisi ya so kokuni me ya na 5 minutes sisi is one kai no na ya the fault was say na ma bra ba na ya no one kai a one kai na so kaza sa no kai kakra na no mo sha I grow faster than my age was here what person the other will say the mate in the because me ma sister na me ya na ho na niam na ba tena trotro no trotro ni station papa ti wo fu ni na na eko me di niam ni si mo na ka ni fu ya na me di ne topi wo se pai krabani ba bi ti one more to so ai aha ni ma da to ho me ya wa di na kwa so wa na ba tena na me se na me ka no papa kra na sorry wo si da bi sorry me ya wa tena ha wa di na kwa so wa ma fo na me shepra de tawo ni ma no na me dey pay a seat for no na me try na me show madam for na was the one kind me na boy somebody was so we are na ya me ti what dey na me say na ya no ba me I go pay ku na ku yi ma ya de e be bra no e be ye boko I no pay ku na ku yi ma ya de e be bra no na me mo ma di say na to mo da e ba ni look at them. Now, obi ni adwuma to akoma kyadi wɔ ne fie no ahyɛ ne nkora ne sɛ todom enti ano deɛ mede atena trɔtrɔ no ma bɛdu fie ne amantwerɛ ne amanyɛ no hwee ɛda ne baabi baako soso ne nam ebinom yɛ yie nkyɛm nti ɛno nso ɛfae saa na nyame yɛ n'adeɛ yɛama ne da koro nti gye sɛ nnipa yɛ no nkurɔfoɔ yɛ yie na baako so mɛmu no mmirikwa ne bi nsi sɛ yɛkwa yɛ na tudo watu sene ya wasi wa umume eno tumenya ya wo ba na ya ya mamu sene ya wo wati ase wa ya na dia ni na wo ni bre mu wate o ma no sia bo bre mu da ko obi dia ba na no pa obi fu dia ba na
sɛ awurade deɛ ɔpɛ so ɔde ma wo na sɛ wotwɛn no a wɔde bi bɛtoa na wode ama wiase adwumi bɛkasa kyerɛ nnipa a wɔsusu sɛ wɔde abrabɔ aka akyi na wɔn nneɛma atɔ sin na wɔpɛ adura no awuo no wɔtumi kasa miliyɔn nsia mmɔmmra a ɛbɛbɔ ɔkyena anaasɛ ɛbɛbɔ nnɛ awurade na mede saa asɛm yi ka kyerɛ me sɛ ɔbra wo ba wo wura no ɛnyɛ sɛ nyame pɛ wasɛm koraa awurade adwene nte saa ɔwɔ wɔdwe papapa ebi anya wo ntama kanihye abɔfo a wɔahyia patuo onyame yɛ mfomsoɔ ɛyɛ dama a ɔnidie bɛba ɔte sɛ nyabra kɔyɛ didaw na sumo no yɛ kɔdeɛ na ɔsɛ bi bɛba ɛyɛ dama a ɔnidie bɛba na yɛ namabrabɔ no yi sɛ na todom na gyanbaa bi